Enwuma benfo atwo yenya adaje kenkan ne awia topman multimedia for adawroma ne ade drama ne ade nwom sound effect ne ade awo no sade be de ne atimi afemu aba ebedwofo betena sene nenso ensem no yesi ne koso na afi ya hwede ni yesua ede afri mu mede de obidum bie kwakwa dukumedwumadie yi me na medi ho kyame na wo se bosu nyame akoa yeda ase akra nyame sha se akra wasa yedifo eka ho wona kenkan ngoma no ede mayen shan akwa na dwumadie ni si na battery so ne bom chidom bom adonten na emom opanyini Abdullahi Awudu general manager papa wona na bibia etwa kwhwe na bem programs manager Joshua Tigo nyame sha mu nyina na ene ye wono masua Enguma yedidi dwuma no ye friend obreguo fehia koba ni kura ababa wa ye friend se brayie wona ne mpra ye friend se kwa metua wo mote na wo manfefo enkanka wo ba na ye gro ne bra ye gro bi mu bra no wo de wo so mu ntimi ntwan preku na me we ne hye nto makodi mpanyin gro ebuka mu de wa ye ayi chiribra Wamo so se chiribra na de womo nye ne enye ne kyena eninti samra mekasa yi womo de wo akanwura na wotwe atwa mu ye nyane ntre ne hu ye se emre womo ko hye kwa ye bretom afei siste kwa brafo yi ne chi ene ade ne munsima kwa bebrebe bra ye de na ba mabu wanu ne ho se yi na wedie me ye deni na so kwa metua se ebeye nti ene sai ne bisie eno ene ne ye ba behwe Bureau of Ghana Languages fokuta yimu eba nwoma se wutintim awi wo sakra mu ede akokasa hodo mu afakodan wo moate wafo obi adwuma wo se wo ne ba bia wo ne ko wote wo kasa no wo ne ko ma bureau fo mbenya daje no matenetene no wo makusa na te se body ade atoja so ama wo beben na afa adwuma no watimi aye nie hwe o macha kwa won kran kropom ya 37 military hospital na chipe ho na bureau fo wo Woman community youth center in Ebufu Pam yakoho ope baby a obedi dwuma kese bia omo ho kese ho woman de bema woman bo nso ofo enti kwai na afifa ho kobo wo na emoa na womo so ntimi nso yase na bre bia ye ntimi meso mo de wapeta ma na afo wo ntiri so wadi bom wo eti ene nso ye hia ofa kisi abekamensa na over Nana ahoden wo ho pepepe awe ebusia asoye hoedin ye dewrade asikma wafade no so de mu da ho momra Facebook na momhwe wo fakisi na mitimi mi se wo fa afade no ho nsem esanse amamre kwan so no etiamra etimi mi sa no ofade meka ne se wafa ho waya de uda amamre ni amane ye ye dewrade ase ne nei wo fa enano no na braya ba mabu ema ye kan ya kosi se wanwe beduru ba bi kura no kwa metua eduru de den anyinse na pem so a na furu ebo so se pia wanwe kura obedwane agya no ene ye ba behwe sisire tata wo ne ade de besie ede na wo hwe ni mofa abusia for mama nyina adwo je du sabre ya na obia awe na so etie nia ekoso se ewum se yenguma ne ye kan de enso se behwemu a efa dodo na nipa bebre abrabo ho ntibu ha na saa asem yi mu no na afutuo bi no wa fa afiri mu ana se no ho bi na ono so be no ho afiri na ebia ngoma mu nsem no be ma wonu ne ho afiri ni ba ana esu ene ye ban bi ho me amehwe kwan ene se wadu ade esa esumu eba akadabre Dabre no ensubonten no mu obo atintim nsuo no mu no eno na wo mo pekwan afra afadua so akọ nsuo no mfimfini akoda abotan no so na we firi se abotan no so ena se nsuo no so mo aso nsuo no mu ene se ba ko edi ka betata wo ye urade ado se mu de sa na ma dwen ye mo se nan kwa na ya na dwo no bi wo ba bi biewu enti se wono ma firi sisiro en samo wo kwaye no mu a dan chem ne ni nsu a mo wo nsu no no won so de na mo ne mbata eno so ho enti we susu se ahwa e ho nso so bibi besi eti se wuhia kwa metua sesi e wone bre yi anka betu mo fuso mo kofie maka chese kwa me hwe enye onko na ya yo bagro se bagro ni hwa anka ni din
na je say ya ye binom bi pen na se chibra asem na okay sa chibra no ebinom afamu pen na ta enam say enta nsinti na ko say omusuru su say munkuto na de ba be yon ebi asipentu nka omon kofi na ne besi bia no ensi msentem pa me kan se mi aka medwane yan say asem bi o ha na obuche na asem ebobo ba sa de to wo nti aso wadwena sesan se fe de me yeme ne me sania mini aba no do ne ho no se me no ya adwen se na omunim se sa na ete nti ofa ene ye bebo awuram na reverend Corey wofa se so abeka yensa fire wuja enso abeka yensa fire wuja ahoden wo ho watad no so ni da ho eni da ho wo bo life awurade o manyame ngo sra dadi sa na ye de wase ye de wase so aba abeka yensa ye de wase amen na ena no na wudie na wuni ha na de koba ye ne se emofra mienu ena sankomo betwen na yagro mo bra no no makodi mpanyingro na akofa asmaba se omu de ho aka nwura wo madwane ebi muso ena de o ma ye ne ye nanso eno ma bebre na eba wo makwan mu okay ene ne ye ba besi no koso minim se wo bibi kan de atew na afa ne ye nkofa nkomo de ne obi bo pa yes de mekan say ende de obi amfa na omla Facebook no mehwe ye no san twini onti onfa ni no meti bi kwa na de sua wo mbebre pa obi atwase ye go bla na wanti na wakofa ba ma watie se nwuram sa de ekoso wo man yi munti ne de me kacha hwefo so omla Facebook no mehwe Adom FM program yi na mo obi bia ya misla onye okese enenso nana enwa ye fe pa ene nana making na empacho bra Facebook on to ba Facebook a ja comment we benya daje be kenkan de ama joko de ato ene de ne be koso brayiye ene kwa metua obenya omutre didim ana bambu beba moma san o machi akosa wachi eno enso wo ho we kura de fish akobo eno so ho ye munwuraman Kenkan Me we are kind of crap. I'm from Power 7. So what's me? Yeah, Osan eba abreye nchen. Oma abreye ehyase afudua no. Ono nso afudi nachi kyerɛkyerɛ no de onye. Wode no kakra saa afudua no etisi abotan kɛse no baako so faako a omnyoma da ho. Ohunu sɛ ɛboɔ no etim asuo no mfimfini pa nsuo no ɛworo fa ho. Ohunu sɛ ɛboɔ no atifi hɔ yɛ tetrete ya oda ho a ebeyi afedie na wɔn ho atɔ wɔn nanso na wabrɛ yi afe na wɔte nka sɛ ɛkɔm ɛde wɔn Ajama bro beye why adi papa hey we botano so hono botano so watre papa hey me die benya baby adam ye wato oh nyamia ye bio eso watre kam ya se die de komo dem me die yi bo so ni de na kendi oh o de mama nyimra o mi yaba why o mi yaba mama nyimra sabre na adensan bia nanso kwaye no mu de na esum aba sei kabi odi bofre no kakra ede wonsa ebo nsuo no bi enom afei na atose obeda efiri se na wabrɛ yie nanso osuro yi se wanhwe yie na opatri free ebo no atifi to nsuo no mu a ene na asɛm aba oyɛ se wɔka wani agusuo pɛ ena wote se emwa bi esu denden ete se kanedie no emwa isu ebubom ema no yehu yie se osu kakra ne wajai na kwaye no mu atemdi wonte akatekyire emposu kwa metua ene brayiye esore etenase
sɛ wohwɛ nsunyɔ hɔ a wohunu sɛ mmoa no dɔɔso ɛna ogyinagyina hɔ esum no nti na ontumi ehunu wɔn mmoaban kwame ɛma abɛyie abrɛhyɛmu sɛ Kwame, Hanso. So what's in one issue? Emeti. Hey, so the only edge of a day, and I see a small almost on one side. Kawakuma to you. Why? You know, baby. Kwame, Kawakuma. I can't hear Guswa, my son Bayo. Yeah, buy a bedgy a woman so. Kawakuma to you. Yes, so you're crying. Kawakuma to you. Yeah, Bush is some bone crania. You are hammer. Why? No boy who buy. It's soon here. Why? Kawakuma to you. Yeah? Kawakuma to you. Baby, away pa dear. I guess you free tone soon. Unless our pa dear, boy, bearing to me from soon. Emma, me dear one. To the Kawakuma to you. Why? Oh, Kwame, what do I come and say? Every shiny say, be beyond you. Maybe I'm surely say, can you do good near that? No, we are the tree of a hands away. And I may catch her with say, baby, away pa dear. I just say, young Cassandra, a penny, free tone soon. And son of Omanya. Yes, our pa dear, so baby, honey dear. A bad dear. I'm finding I can't to you. Why? Come to you. Come and in from Polimanda. Damn, be piano way busy. Be piano way busy. Anchari kura ana ɔte ɛmoa foforɔ nsusu ɛwɔ asuo no agya benkum so kame ayɛ sɛ yɛn mpo deɛ na ɛyɛhu ɛsene kane deɛ no nanso na onim sɛ deɛ ɔda hɔ nkoa deɛ ɛmoa no ɛyɛ kwa wɔdane wɔn ho biom ɛto hɔ sɛ wɔda nanso ɛmoa no ɛne mmoa dom ahodoɔ pii ɛkɔ so ɛbubɔ mu saa ya wɔntumi amfa ɛna kakra mpo ankɔ ɔmani so wɔde ne saa ɛma adeɛ kyen wɛɛ ɛnimu ɛteteɛ no sɛ ɛmoa sononkun etu yoo sɛ ɔmemem yoo rabasa wɔyɛ wɔnom adwene sɛ wɔmpere wɔn ho ɛmfiri deɛ wɔteɛ hɔ ɛnsi asuo no agya wɔtera hɔ ɛfa adwene sɛdeɛ ɔbɛyɛ afiri saa kɔyɛ brento no mu owia epie ɛma no ɛkyɛre yie ansana wɔyɛ no sɛ ɔbɛtoa wɔn akɔntuo no so kwame tua edi kan afuru dua no ɛman no a ɛkɔ ɛboa a ɔda so no so no afei wɔyɛ brɛw ɛsɔ brɛyɛ nso mu ɛma wɔn nso ɛforo wɔde no kakra saa ɛna usane esi asuo no konkɔn so kwame ɛma brɛyɛ ɛtwɛn no ɛna ɔsan afuru dua no ɛkɔ deɛ ɔda ɛhɔ biem ɛkɔfa wɔn nneɛma a wɔde ɛnam no ɛsan ɛbaa deɛ brɛyɛ ɛtwɛn do hɔ wɔyɛ no sɛ Beye, send a nsuo itimi kɔ deɛ yɛmfa ho a na megye di sɛ ɛnyɛ dan a yɛbɛhu kwan bi a ɛfa ba nsuo no ho na yɛfa so Kwame, this one can some more. To the young cock, why? You're funny, man. You're funny, man. I'm a swanny man. Obey me. Swanny uncle, why? Hey, Kwame. Now, dear, I was here doing whom you knew. You're consonant, and your quite be answer a banner. The year. Say a conny and your quite be a soa. Paniphone commerce and you continue hanging in Chian echo. See, baby, and your dying, yes, I'm Baha. To the young cock. Why? You're calling me a son by baby, you're dying. Yes, I'm Baha. Nkakra edi womoni ekyere asuo no nafo wokɔ womonim kakra no wohunu sɛ kwae nase ayɛ pradada ɛno nti na otumi nante ententem eduru bɛyɛ sɛ prɛmto brɛ no wohunu sɛ wabrɛ na afei ɛkɔm so edi wɔn nanso wampa aba wɔtoa so ɛnante ankyɛ koraa ɛna ɔkɔto ɛkwan kɛsie bi
Ye be ye. Be he kwan ye. Simi ka chi wase yem fa nso yi ho. Ebia na be nya be he. Nana no aboa yi ho. Ani jaba. Dabi o kwame. Ekwan ye nam so ani esa ko pie fehia ko ba ani aye ne dan. Be ye. So akase mo. Na ye biemo. Uda ye tutu suka. Ye tutu suka kra. Ni yam kwa. Si ye hwe ni ye o. Uda yam kwa kakra. Si esa ko pie ye mfikire. Si ye duru ha ye behu. Yan ye kura mu ye no se ne mutie ntu da yam kwa ya nim. Yo. Ojina ho kakra no. Ofa benkum so. Wokọ womanim kakra no. Okopie kofifuo bi so. Ojina eho etoto omani kakra. Se ebia obete onipa eho empopoye bi ana. Afei obehwe a wisie bi na efri wo womani faso. Oye womadwene se obeto aso akoba bi a wisie no efri eba ho. Wode no nkakra ekosi se uduru ho. Preko pe na okopie obarima bi a na ose ne sekan so. Na obaatan bi a ne ba eda ne so ene ne ma baanu ete apesie ho edi ewo obarima no nchen. Kwame eni braye epie ope obiara ejaide oye ehwe wo mudin. Aja yamamu ahao. Oh, yajimusio. Mihwe bebi a mufi ba ekwan wa papa. Akosia sa ensio pre omo. Sorry, ensio ema wonum. Wonum wie no, opene no ebisa wo mu anantese. We die ye bebisa mu kwan so. Jo aja, we die ye kwosra obi awa kuro bi ase. Empone ya yira ya dia be pie mu hayo. Wantwen am opene no amie na no kra. Ana kwame ebisa no se. Aha, aja, we die misre wo wadaroma. Ba bia ye wei eben akura ben. Oh, aha die ye ben konkoma. Ehompo na ye free a ye de ba haye. Aja, na ehe konkoma. Asante achim konkomba. Eda otade bosomtwe eho. Konkoma asetena. Kwame tua esua no. Na wone ne soa efiri fehia kobo eta betwam konkoma ho. Eko amakom ekoto apatre. Enti ebra Kwame tin se baabi a wo no eben konkoma no. Oka kire opani no se, we di aja nka ye ko no wofa bi ho asuom amakom akwasra no. Ene se ya yira ya ye dia be pie hayi. Oberema no eka kire le yiri se, Akosia eduane na mema odi si wo ma me no. Fabre ahoho no mundi. Na omanan ase kwan ewa. Oba no edi aduane no ekosi womanim ema Kwame eni braye edibiye ebonsu guso afedie na ahoden aba. Kwame tua edeto opani no nim se, aja we di dawase na onyankopon boss so na asase onhyira wo. Na aja ye betimi no wakofie. Oh, mamuma bibia enham. Mama betumi die. Minum bekofie. Anchade kura ena one ne yire ene omuma eboaboa omunuoma no ene Kwame ene braye si kwan so se okofie. Wonante achade yie ansa na okoduru kronum. Odi opani adu ene ne yire achi ekowura wo mfie. Eye efichehia kese bi a eye feyi. Adan pi ewo fie ho. Nemum efie no ewo efichire. Kenkan Me Oduru efie ope ena ajadu ebie edan baako ema Kwame ene bariye se wonso yemu na ade achi a wa kire wonum amakum kwan ama wako. Woda opani no ase ajadu yire ya brefi enso esiesi wonum fefefe. Woma wonum ensuo dware ema wombribi eka woma no ansa na okoda. Eda no ene da kwadwo ene ya tumi edama won eto won efiri bra ofiri fehia kobo no. Ade chi anopa no enso ya brefi eno ansuo ema hoho no edware. Ebo ampesie bi ema wodi. Ajadu mehu aseda memfa ma wo. Sina mdi ka no onyankopon boss so na asase.
wonhyira wo ne waseforo nyinaa na Jadu we die anopa yi die mesere kwan na yakɔ amakom na yakɔsra me wɔfa no oh we die mamu hamo na nanka me kɔ afuom nanso meje afuom kɔ na makɔ jam kwan ama makɔ amakom wɔne wɔnom ɛkɔ akyire yie ansana wɔyɛ no sɛ ɔsan ɔka sɛ deɛ wɔduru hɔ no deɛ nkwanta kɛseɛ biara anim Kwame tua ɛkyea Jadu nsɛm ɛdanase yo Jadu ɛnam papa ya mayama yɛnti no sɛ mekompo na sɛ mekomu wɔfa no wɔ makom a mɛsan ba abɛtra mo nkyɛn abɛdi paa oh waka mate sɛ na makyerɛ mo kwan no momfa so saa na momba akɔdu amakom Kwame tua ɛne brɛyie ɛde kakra saa ɛna okopie amakom deɛ ɛnte sɛ konkoma kuro no ɛda ɔtadeɛ bosontwe ho pɛɛ oduru hɔ no wohunu sɛ kuro no mu ayɛ menya nkurɔfoɔ ebinom ɛho apatre ebi nso ɛsoso asɛw ɛkɔ ɔtadeɛ no mu ebi nso efiri mu ɛba efie a wɔsoso mpatemono ɛwɔ nkente mu afei nso wɔasirifoɔ asi ayaresabea bi ɛwɔ kuro no mu nti kuro no mu ɛyɛ hye ebere biara esan sɛ Kwame ɛne brɛyie enim obiara ɛwɔ kuro no mu nti no wɔkɔ odi kuro fie ɔkɔkyea no ɛne no edi amaneɛ Kwame ɛde to n'anim sɛ Nana Yamau ahao ya media Nana we die ye wo ha enye bone eye me ho kani ne ho fa no ɛna me de ne ba ayaresa bia ɛwɔ hansen no na doctor ni na ka kyerɛ me sɛ memfa ne nkɔ na nyame boa wo kyena me de na ba na wasa ne yareɛ nanso Nana hansen me nim obia ɛne se me bisa ahimfi a o ma kyerɛ mi ne se madwan abɛtoa wo nansi na Nana me ba ya bɛpɛ baabi asoɛ na nyame boa o kyena me de me ho kani no akɔkyerɛ doctor ni no Nana no ɛfrɛ ne yere baako ɛse no sɛ ya mansan ho mesrɛ wo pa bɛfa ahohui ɛkɔpam baabi nda na afei so ɛmɔ modwane ndi ɛma me maame abɛsiriwa yi edi wɔmanim ɛde wɔn kɔ efikitua bi mu ɛkɔ bie ɛpono ɛma wɔn sɛ wɔna hɔ ansa na maame no ɛkoro no ɔka kyerɛ ababaawa bi a ɔwɔ fie hɔ sɛ ɔma ahɔhɔ no nsuo nware na ɔno ampesie bi ɛma wɔn ababaawa no ɛde ahohare ɛma wɔn nsuo dware ɛyɛ wɔn aduane kama ɛma wɔdi wɔbrɛnti ankyɛre koraa ɛna ɔkɔtɔ hɔ ɛda hate adeɛ ɛkye anopa no abaawa no ɛsan ɛma wɔn nsuo adware ofiri hɔ pɛ ɛna wɔkɔɔ odi kuro fie ɔkɔtoo no ɛne ɔbaa bɛsiwa no ɛne mpanimfoɔ baanan sɛ wɔreka asɛm Kwame ɛne brɛyie ɛyɛ sɛ anka wɔsan nanso odi kuro ehunu wɔnom no ɛfrɛ wɔn sɛ wɔmmra oh momfrɛ abranteɛ ne ababaawa no mokɔ no ɛma me menanom mommra yo Nana we die ye hu se wanya hoho no enu ntini ye ye adwen senka ye san no nanso ye wo ha ne aseda ne de brɛ wo ne oba ahema na ya san so abɛsrɛ kwan ne yakohu doctor no na ye wi a yato aso akɔ odi kuro ɛma wɔn nantiye ofiri opɛ ɛna ɔkɔfa wɔn nneɛma esi kwan so wɔde wɔn ani ɛsan ɛkyerɛ konkoma oduru kuro no so no ɔkɔ Jadu fie oduru hɔ no na obiara ne fie na wɔn nyinaa kɔ afuom wɔde wɔn nneɛma ɛto bama so ɛtena ase agye wɔn ahome ɛyɛ sɛ ɛkɔ anwumire no Jadu ɛne ne yere ɛne nkwadaa no efiri afuom bae wɔbɛto Kwame tua ɛne brɛyie ɛkyia wɔn Jadu we de mama kwa aba o na ye kwa makom no yankwa ankotom wɔfa no na ɔmo se ye sɛ watu kwan ɛne se yasan ba hansen no na nkomo na me no di ye na ansa na me kɔ no ɛnu anti ne yenam we die maka mate mema tena me nkyɛn na mapɛ ɛpaa bi adi Jadu ɛpene so ɛsi wɔn sɛ wɔne wɔn bɛtena wɔde ɛdan a wɔba akane no ɔkɔda mu no ɛma wɔn sɛ wɔn tena mu wɔdi bɛyɛ na wɔtwe no Kwame tua
ekonya adamfo bi a otwa be de ne ho kɔbɔ no ɛno no ɛyɛ ensa no ho adwuma de na ɔyɛ ne sɛ otwa abɛ no a ɔtɔn nsanfo no bi na afei wanoa bi ayɛ no apetesi ya bere yenso de ne ho ɛbɔ abetwafo no ɛyere no ɛne no ɛsoa ensa no sabre na kwame tua ɛne breye ɛni aka konkoma ama asenkɛse a ɛto wɔnom ɛwɔ fɛhyia kɔbɔ no akɔyɛ sɛ daye bi ɛbra abusuafo ɛte ne suo na wodi wɔn ho awerɛhɔ no na kwame ɛne ya aduru deɛ ɔpɛ memene da anadwo no a kwame tua ɛne ya breye edwane firi fɛhyia kɔbɔ no obiara ɛhunu akyire ntɛm ɛbra breye ɛde kuruwa ɛfa afikyire hɔ no na obiara ennim sɛ ɔpɛ sɛ ɔbɔ no ho adwaa Mitro kakamio, minro kakamio. Kakamio mpo kwa mwasi anansio. Adom 106.3 FM sunie na sese baby akosie nie. Wafa. Dana wofa se woye akwada bone papa we dia drama ne ene no kra pe chese baby obekɔ bia obedi tro wa bi no nam sese di akodro nie wofa se to abe hwe wo hini kra sese no kokuro su na nan ko ahimfie kokuro su o hene kra mu a asan ba na chipepe ne yire osan so dia wo mani yeka nipa bebre ne nam nkran na no ede wode na no befa ho sesi a bo be kansem animu nyina dade akyerew obekom no nte da enti yanhwe we no eye bone no waye ana say papa esanse wo pe baabi a obebata wo ka no kore na yenye no wanwe kura no wo masa akoyi na ma enti wo so otwa ntro kakra de ne no kore se na odi twitwaje no ho waye bone na ntro betwa kwiti da ben sanse fear ma betra krumu yi be ma oni ni chance na komonko da krumu bi sa na bi ofiri eno so bi atra na then say dey obese twatro because want me nkoka se ofiri e feshi akobo onya ka se ofiri feshi akobo pe next what ten to eno kre ndi onko so a na won fa ngon krofo ni sa dey aye ne dey sa da be ba no dey aye ne dey ayeka akura no kura ni se nipa bebre wo senkra ha ye fa na senkra ha as ubisa no say ya oba ya ontime nkyiremu ona na mohoma so sane a ebreye ne kunu ne na mohoma so a no de kopie nkra abonten na mpo ni fiewura kura ennim ba bia sa hoho ifiri ofa ye beba eno so na answer na no o ma for messages bi o mo de aba Sandulai one message awode aba was say hey kwame woye smart papa katrimbo ache say smart idea abrante na adwene mu eda ho pa na we so say your friend David Timerman enso message awode aba wo no the question mark no de to and wo ba fusu anso the message aba was program ni more de Adom FM nyamisha mo pa wo nyamisha so onya adaje na utie ya mo nkanche mu nuanom mo mu so ntie bi ne ensua de kwadwa sempa furniture works there wode aba was say edum kumase eho ena me bata na dwumadi ni muda ho metie pa kwajo Hayford enso say program na very educative and a grace mame enima enso say nice one there one audience ya kind da ya mo famra mako ho Muhammad Sedu was me program ne pa na was so the Fricatania Italy in odi we eba na John Mensa enso message awode abos me hwemo live o Italy ene ho me hwemo edi afri na metiemo na mesua de edi frim King Davis enso say Adom FM papa sanso na Abbas Gidan Goro Abbas enso de emoji in wode ebaye na ya beba messages nso yen sambre fi na fayoja papa yen hwe fayura bible yeah me de obewuram abrebia na wose ye ka nokore. That's very good. And the mature adie bi pa beboa wo bia enya ble bia ne twase nipa ka ne kore ai sa me be ma wade bi ye wo enokore ne ye wo ntro be ye wo asem bi wo a wo ka ne kore betimi de wakowuo ma ye nka ne kore sa me yesofo me de wo ko bible na wo na so wan ka ne kore we di tro I no ne ntro but ntro bi wo eboa
tienie. First Samuel chapter 21 verse 11. Now he be pe David yakuno. Bible First Samuel chapter 21 verse 11. Verse 11. Tamana saw e ka David no. Bible say David gani kokro bi so. Na when he be o aye friend Akis. Na David o matene nka so ba be ye wo hen da ache. Enti nkofo kobo wo hen na mane se David no o mo so be ye wo hen wa ba ye krom enti ye nkuna. Wo ba be di wo hen. Enti Bible say o mo kofa David say wo mo de ne ba wo hen na nko hen na kunu. He Bible no David said that in tasuo. Obi ankofa Bible. I adom FM radio ekotire pa be dey so fire woja quotation we bia obi akwasole be 10 years until that. First Samuel 21 verse 11. Bible say David said that fantasuo e de fa na bodwisem e ye ni trinwi basa etete na tajem te say bodamfo enti omo be fa na ode ne komde ne ko wohin na nim no wohin ne say na we na mo so yo hin say wa bodam we dey wa bodam won fata so beba. Bible say nunti wohin ma ye ja David na ama David gane koye yen ko Abraham so Abraham de ne yire tu kwan wohin bi ye dwamai pa wo Bible mu pa. Bible say wohin hu sala no na wo ye ne fe enti obi sa Abraham say Abraham obai wa ye wo dai wo so ye me nua ba woyin ama woyin yes oyin nua ba adentia wo kan say wo ye ne yira wohin be kuna fa wo ba no. According to Tamo Yankopon ko kachira wo hene say adenti na oba ne ya wo yire obi ba wa ko fa no say me wan kan kran say me Abraham say na damfo a wo se fa ne yene koma no ano yene bu say Abraham say na wo twa ne ntro wo se da bi o suro say e bia wo kasa ne yira wo be kuno afa de ne twa say wo onye ni say enipa mreye enya mreye say ye na me pato ne kura ne kura papa me ba o fa yo me se do be wura say sia say kronfo bo wura ha na ye penekunu de omom wi ade ne penekuna me pa cha wo be yi na ma sai omunkokuna na wo be kan kura say kronfo no abewura ye nkokunu me na ubusa me okay wo le say ka ubusa me sa say ma wura susu ma na amana bro so papa fa yo ja ye enye bi bia na kamu no klo oh me ba o de tobo wa hit wo de tobo yo me pa cha me ti wo ye nipa eti nipa su wo ho nipa mreye wo ho na se e owo mpa Bible se wo ye gidi ni faso ti kanu kura ni enkoku wa ne sai pacho gidi ni faso na hello lu pe Yesu akun Yankopon di ni dwane ye o tam nso ya e ma obi nku o tam so aso papa no kula wo ho ntro wo ho ba nye bibie mu na sabi ye kan kula obi adane sofo won kokko mountain se si America sei but owiade an odwane for mountain so tam won be hwe na chi no omo de ne teteye ene wa sakra be ye evangelist kesia wo preach eti no asofo ne twantro na o ma twantro there be omun twantro ye won tro bi wo wa utwa de beje won kwa etwa se utwa je won kwa enye bone ti na makotu quotation atire wono kanokre wo wo ko heaven eti Abraham kasa ne na won ku no san ko heaven dabi papa ade we ade sua kese ade bi wo kwa etwa se sabi utwa ntro nan entro nyo entro men kasa etro ye se wafo obi ade wan na afa se nyame dabi enu nya bia be ye wade bi what is Abraham die etire ya de sua. First Samuel chapter 21:11 so etire ya de sua se nya de bi enti ka David ka unim se nka wo kan klese ono ni David na ka be kuno eto da bia entro bi fata ayo ja papa okay so usa oya dwuma unim se obi bu sa salary a won kan no krentre no ba min kan ntro kana min kan na se won kan de ne sana wo contract no because penikura free wo ona na ebam na na wuram na me sa wo so for the sembi abana me sa ne se class Yesu Kristo o ka kire suafo ne se muhumia ne mo ho gya no di ne ke se oben papa ena won bisa ne se Rabbi da be wo se wiase wie beba no to you da be pa potin no so wiase wie ne de se beba ne mo beba ne ma bi na ubehu sign bia o kekere ne ma bebre na mo da potin na de ne besin de won bisa no se gise agana ankasa enti no atro no di ya na se na what the assembly say enu ye secret say enu wa keep secret say yentimi nkyere say na onim e na wanka ana say na wonim kra onim Yesu nim
ɛna wanka ai ɛyɛ ɛna wɔse sɛ woka saa deɛ a na sɛ yɛsi wadi tro wani ntro sɛ wonim na wo se na wo se na ma hoja no ai but wani ntro yɛ wo secret wɔ ane wɔ ntro sɛ question sɛ adeɛ bia ne twase ɛka mu ne kura na ɛne sɛ kwara yɛ wɔm secret wɔm si enka saa deɛ a enka saa deɛ a enka wo deɛ anka ɔnka sɛ menka ne woka sɛ agya no nko adeɛ na sɛ wonim yes ɛno so na de yɛmfiri hɔ yɛfiri sɛ ne krakra ne papa ne krakra sɛ entro bi David ya wadwane afiri so anim na wakɔ kuro bi so a ɔhindi akia sɛ woni David no na wapɛto no wayɛ bɔdanfoɔ na ɔhin na gyaa no ɛne de ɔbɛka ne kuro bɛkuni deɛ na nkɛyɛ ka no kram yiku ana akɔ I 6.3 FM studio Kenkan Me Adom ne egu so a yɛde ɛma wo na yeah Facebook messages no ba na ɛba yes it's a very controversial pa anto kwaku asante dia wode aba ɛno wɔse Bible sɛ mamu ntwa ntro enti no sɛ wotwa ntro dia no wadi tro na we see a friend kwasi was it bravo kwaku adwuma no ana mo bo no antukwaku asante osaso di Benson twene kyerɛ enso de awode aba osi good evening kwaku na ehefa no akwakwahye mete won kan kyan akora megima home mo a ye kwaje home kakra o ara ena yetisi yesu waja ina ade na mo create tensions megima home akora mamnyima home eduru kwasi ada memenda mba besom sa mre de meda mamina kakra Jones yipa ne ba na wesi a friend kwasi wo message no de abadada Kate or science message awode aba o se yeso weto da bi o so twa ntrom wofa yensa amre fie yenhwe efri se kwa metu kwan opanyina du a wokokohia na wonim ne da wokoye panyina du ene ne yere ne tewa panyina du kura wanya bode apesi bi dia sonson bi agya wode no mawrebu mu mienu keka bomu ne ade a enso wo hu no na wo hu so mu frachire na say ye no kore say ye ntro na kwa metwa ye no eho na yama ne su waka che ne momre ne su momo maduane momo mu nso nware momo mo baabi enna wofa enne utu kwan a viasi a yetumi saa badaye saa wonua dono eda so hwana akura ni wo mene se tete hono na nipa gi nipa di na gidie ewo ho pa afi ne suro enso wo nipa bi no mu se uhia obi na na ese wo ye ma no wanya ebia na oyebiribi fufuro bi ebi kura na onye nipa se na ehunu nipa ni so no na onye nipa na ebia samasa na ye ogidie se samanfo ewo ho nti nananom bi na adane na ho saa na obi obeso ahwe nti saa ne ma no na wo ye papa ne ma me no etirimu nti ni akakra obedi no papa yem se na mpesi anka ono na wodi no no dane ma ahoho no enti akura hu se sabre no kura no se wonu aduane a sabre no kura wonu aduane na wonu wabusua yam enu ama ekwa anim esan se wonim se ebia na ahoho aba na ahoho aba enen kran wobi no aduane medika ewiase ekwa anim ewiase ekwa anim kane no obekọ na brofre abre be du brofre dua na kura wu heda nkopa dua na de ate odi sikan simu na bu ahefo mbirimu na watisi ne abutumi sanse enye na enei brofre na bi wo he kane no na obitumi fa soso to ne kon ho na okwafu sabre ya ekobutumi du mu ni du ba kumu na habayire nyana se efuura no kura beto a de na wo ye na ojenso ye be pa habayire so mo ya mo akata amana man kata so yo eno no no jam ho no ko enso enam se enyima wo Yankopon eye mae no efra se esa na be ko so asa ezuo uremumwa epumumpata ni nyina besa na esa wia afi no desani be hu se asase no ewura sesei ase ye ya ye peseminkuminya obi epo no ane de eye ye mfum so se don ni pe do so ntia e do so pa sa pepe na ebeba se kane no na niam no do so sen nipa na e wasa so no nti no bia gya ne die mu afi de niam no sa nti bra esa no na peseminkuminya no so efrase eye adwuma wofa ye munya na ewu musisi ya no e kire se niam na Yankopon ye ma ne fa ne free no afi de eho yenhwe se hoho ba won chen munim ne da woso me yakwantuni
na me ho na akyere me wo de nya aduane mpo akora so wo da bebre mamba bi na unsuru nana ubebisa wadwene sɛ so onipa yi anyibia obeso me ahwe ana sɛ ne nokure na ɔka enti wode suro no beto nkyɛn kakra na fi wahwɛ onyame anim sɛ ebia na ne onipa no ka no yɛ nokure ewiase ɛkɔ nanim afi yetime hwɛ obi su sɛne ana hyehyɛ ɛteɛ na hofa ofa wo hye obi te sɛ kwa metua wo hwɛ ni su hwɛ ne ni ase kwa me ni ate wo bɛ de mo ne ni ate na no yɛ dɛ so nte dɛ a wo bɛgye no misi a mɛgyina nsa mɛgye no na ɔde bɛwɔ ni akyiri wɔ de wɔ mɛgye kwa me sɛ bia na me wɔ akandeɛ dan a ɔkan me wɔ bi sɛ ɔpɛ baabi ada unsuru sa de bɛkye ne ansa no makɔ so mo dabrɛ wɔ hɔ odabra wo hode a ade na memfa ema no afi se oba ka obi hutu kwan a kane no na ye taade ne die ma nti be bi oba ka ho bia no na susu se yankopon aka ho bi ontimi ni ubona nti ba na naka ho no ene ma kwa bitwa enya akonya kase sa no ene Ghana wojeje wanim se ba ka ho a wa hwe atuti fa wo jama memra wo so ye hwe na Kenkan trusem na enem du ba wura Bible miss me du wura Bible wura mame Genesis ngoma etre dunkuno 19 Bible say na asoro abofo mienu ko Sodom okosra Lot eno na nam so a Lot enya nkwaje that's good enne wugidi se ka asoro abofo na e ba ye benya nkwaje Lot adia wode enya abofo ne se oye o madoye abofo no klaso mo nko but opreya mo mu so ohro ne nase yenhia de wo saade ewem ebi da so ho na ebi wo ho papa kan bibi na wadua maso wo se tete no na omo wogidie bi se ebi mo ye sabin samanfo ne nkofo abafie ntie ne abofo ben kro na wanka ne keke e wo Bible mu Hebrews chapter 13 1 to 2 Opa Kenkan na hade Hebrews chapter 13 1 to 2 wasi onuado entena woda wa wasi awoyenso mumma manimpa so efri se yei na ebinum nam so ye abofo wohura o munim da so mo ye abofo Hebrews chapter 13 verse 1 wasi onuado entena woda awoyenso ema wonimpa so na wei na nkofo bi nam so ye abofo awoho ya omoyo mpapa munim so mo yabofo na tese papa yenkofo bi omo na masare so omo tese angels ba wunim so yo obofo enti papa ye ne de Bible asaye se ne etie bia babusa question na mani age wo se nipa no oba bekra no beka se opeson unsuru ana Hebrews chapter 13 verse 1 to 2 was keep on loving each other as brothers. Yes, do not forget to entertain strangers. Okay. For by so doing, some people have entertained angels without knowing it. What? Papa yana we ba menchame nim no meje no. Ebinim nipa bi wasase o yabofo abofo basasis like a nipa form. Oh lot na oje abofo no omba nipa form to say nipa wo to say nipa a omobo mu twa mu be nyankopon adom ana ohu wo mo say awo twa say me boa wo na se nipa bebre ena masase so a omo ya honhom uyi se omo ya honhom na nipa bebre di hu ni suro de aye medanti na ne mawie menye papa bio na dire twem ko Papa da me kan tro me dey so fire da me ka cha dum tell say wo di adwen pa ne akoma pa ye papa obi di bone kra ba wa blabo ma enye dwuma da obi amfa ntuni tirim uso obi nam traffic mu ne dia tuni tirim say we ogigi squad mba akoye duro wagi me squad ba akoye say debi sakoma pam na wo de chena bibie no ode unsem sika ne ba akoye be ye dwuma da. Amen. Because Bible ne say o say ma woni mpa so say boni wo ma anka Hebrew be ka say mo ye papa mo ye careful but o say mungu so nya na nipa mi wasase so a o mo te say wunua bet o mo ya bofo nyame asoma wo mo so mena masase so ma men say so bi Hebrews 13 keep on loving each other as brothers. Jesus. Do not forget to entertain strangers. Yes.
For by so doing, some people have entertained angels without knowing it. Now we say, "O ma jiji abofo ani." Ah, munim sabofo ntina nate yi. Obetumi anam as krobi so a oye bofo bet wa bani party bia mu no onam ho. Obi ni one ofre wa ko bi. Yes. Now we say sala wo me fa we ntweme sala wo ye. Me pa cho ya ho ye ntina onya aba wo. Ai ya ho ye. Ablam te baabi na Nyankopon twam. And of force so na ye aduan. Nyame krase woni di. The first time nyame di pan no ene nam e wo Bible mu. Yamati from Rem. Yamati from Rem. I had them. I don't want 06.3 FM in the Kenkan Me Adom so I de amount. No number no. 0302 0302 216561. Hey, Nansande ye. 0302 216561. And 0302 216562. Yere ene sankawo na kwa mitua ba ufia. Nka be bi opuna manana. Na ho asemi a ye kan yinti yem ye opuna mo obi ana. Wa bi opuna mo obi amede asema brew. Kwa mitua entro na wotwa ye no. Na ya na enye esa se fa oja ka se je da bia ne ka no kre. Esa da bia. Da bi and cloud be kan di be ko wo mu de enke twato ne tena asase so. Ka se nye da bia na se wu an ko heaven. Adwen channel ba na ba na Facebook answer be call phone lines no. Facebook we see a friend Amwa Angela one de ensemble and what they abahana mensan so ensemble one so de by emoji and what they buy no program na super palm Collins J and so Edinson Bo and what they buy him. Yeah, come on, so hello. Hello. But your name? But your friend princess in the Kazaku. Book as a friend. Trasaku. Princess yen tew. Me bacho, you some na me saying near Papa can't see an hear me. No crap, I want for football normally no mona matter from me and his bawon. Mo yada as a princess in a mean show so a freaking kind of Jumedini go so I de a mountain chair. Now for you to a paw na and you remember Sabrum Cassiabo, yeah, bro. Hello. Hello. But your Dana Hoka Crana Homano, a church sentiment in ye. The winner, ain't you? No. Program na ya pa nyamu samude facha yen ahomane munye facha yen hello oreku nyama asbiri nka manyupe enka won so facha hwani o bra obama di betum ewusum obama sa hoden wo ho nyama adum yenti o oreku ma meko abato ne nanane sofo nyama hyiram pa semna body atwa bonte no oreku insemu ebisi butumu obi ka oboye ebia em odae ade wa fa ne ba ene tika eko wajazi edu be bia mu ya hwe ne bi do bible na ka to ma so ko ewi bia no ma ye ni impaso te be yesa dem mu nipa na oje no so no adwen be na ono wo ede fa wo eno so ya asem se be etire so nya bofre nya pa ma hudi wum ene mpanyini ka se etire ni safwa hello. Hello. What's your name? Andy. Andy, ain't you? Miss Kaka, Japan and Church, and yet, I be the best James Kata, because in Trony for how many years, no control. Who could be some too daddy, or too bad daddy, not that's it. Andy, any of futu, yemfa of referral. Nice. Andy Chess, a trod, you would travel the tron, a bonnet. Hello? Yes, so far. But your money? Also for him, crack. Also for him, crack as a free. Make us a free time. Look as a free time, also for you. Also for the kind, but then in your drink. Oh, baby. Because I know what your friend Onyame a ontumi nintro da Onyame ade ba ko ontumi nye eni so ontumi nintro our numbers ana second one also no our John chapter 8 verse 44 downwards or say
Obronsam entro nyina papa no so Obronsam oye entro nyina papa enti no o se ma uyu enye uyu na ma uye enso nye uye enti dabi eye dabi the papa enso ye papa enti no untumi nka se me di ntro kakra ewo nyamsumu sisi a yo yedase papa mama msa so for asem say so for ho ai msa so for asem say so wa solid them no ya solid no ba bi be ka kire osofo ne say ma fami kun achi no aka kire na ni kun ne ba sofo no be bisan say osofo me person kam ni kwete me yire wa fami achi da obeka ne kreso afa na tina wale na gu ana obeginam na wa sisi awale no onka onima no twayo ya tam ya sum nyame we no ya de no kro untumi nintro anka nche se me mfa no enti obeka ma wale na gu saw say me yile ma fa wa fa so fuka ne kro obeka ma wale gu ana boni fafiri wo ho enti obeka no afa nche ne gu anya hwe yo ye dase na ofa obi so the message bi aba Christiana ama wase wutu kwan ko obi ma so a Ghana for entro and when Jatra na police is ya so on krata wo be ka se bini abo wasan oh ube share be mo was your friend comfort ama ana papa ye fa wa adom FM adwuma mfoforo na ye be ye interview wadu kokomlemle o boss se twa so be duru ya by 7 kokomlemle tu ya no e be bo 8 ofro be ka se be du kokomlemle na interview ya cancel no we ka se o medu hewie ba dey tro but central no I don't think so enu bi na blam ye no papa kasa e de Petro bra na wono mo kwachi class no na Petro ben papa nti nkrofo a sojafo na yakwachi no visa no se ye kan se avante we kura no obi o kale suafo no Peter say Peter kan me nye yesu sia ni dawo ye be twanity e de Peter wo ye ade na so anya why I don't want 6.3 FM so Kenkan Me Ebra no for mon ko kan kura na o ma wale yangu fire entro de nye ofa ebre no ayebe akesema num pe wow na enwumre no si agro na yente yes messages no so ba na ebo love wini was it kanokro nya asema wa asema Christiana amaso ya de aba was it found this the city bia was it Ghana kwatu fund there do na be ko bunsam jam esan se wan twatra wunya krata wo do bi krata na ye adwuma wuni krata obi krata na de ama se fa ko adwuma wo so ye Kristo ni to fa nya adwuma na ko ye de so adias ye to obi ante de kana ye brefi se ye de bibia ba na wi ye fa ye oja me ye de me kansa ntro de enye ntro ye ntro be entro ube di no kula ube di aye be kun no fa twantro netna se na se sawadwe no asesa bo papa fire oja he na wo no bi hwe wa me pa cho so fire oja me onungwa coaster nyankopon ya do ma watch night nyame na me so ye ne ma beble wo problem pa de a wo de watch night na da ben Friday we gidi pa nti obi anye ready Friday we wo si nungwa coaster manyuma penti wo so obi aso fire oja wo be chiro pa cho wo problem bi am person of number we ne frame say say me cast me baby no shine bi say wo me de no only e do ba say me try I will try kwa it's what team now problem bi our person wa problem bi am part of number we 0243 19 13 me kwame number na dey with the whole Ghana 0243 19 13 wa wo problem bia frame ni nkomo na patcho so ye keyboardist woni mo gambo power dey atie form fan me frame number we say ani nkomo 0549 10 48 0549 10 48 obi a woni mo gambo bia ye hwehwe bi ni o ma ya adwuma na me sira fire uja no na yakra ye ko
Media Peter someone na bia na me bisa sepati. Next week I say just next week. Next week. I can't see. Na jibe ko to na heavy maybe say uja aso no kire mu. Na oba ya dey na chese oba kokra no. Oh, to ani papa na nam. Oni papa na nam so kwa ye ko no nche. Na to lo cha no ya de bankere charity. The very one be over. It obi nya wa. Dey akare yan to aso. Yeah, be to aso fi. Ofa kisi heba. Doctor abibido doctor utimi sa sabe abadamfo yade obi o yade twire na odwo so kete so ne nia ompese obanom nsa ana patu gya sanoma oba ofakisi asoya sa yade wodum de memra ho nkura me number 0249 59 8081 0249 59 8081 you were new Batiano Accra baby shopping mall no one shopping mall chiwa e new Batiano fi kina ekono frame baby am obi a mechiro yo medase ofa ye dase na message bia obi dia ba Ernest Asamoah once mo say Ghana kwantufo na ne politicians nso nye ne ona dia ba was in the party nim say ade na wo kan wotimi nye enso obeka wo ka wie na afi oba so say oh na me nim say na ska yeah some yeah fancy I can come dwumadi enene abatim odan kotokomfo omo so omo pe wasempa program de bia omo di radio si ono mo hwe atim odan kotokomfo yeah so ye pe omo asempa sister tawia ye cha sister ai moya de yesi aboa no ne takra ene ye ne kese so monka ho bia nyeje kenkan me be kenkan me nyina mo anam kuta yi mu nyame hwa mmata enti ha ne yade dwumadie ni sie medin de obidum bie kwakwa dukumi ene dwumadie me nam di ho kyame wa wotimi frɛ ye wa wo hwɛ ye Facebook YouTube ene ho nkron ba nyame hwa wate kapre bia wo hwere ye urade hye wanamu top multimedia frɛ wo mo eba media ho nimdia ba bi ba ko pɛ ena obenya bia free me se ba bi ba ko pɛ eye top multimedia nti frɛ top man frɛ top man ewo 0244 022 778 0244 022 778 shai akwane bom chi don bom adonten opanyini Joshua Tigo wono programs manager dwumedie no bukutam den na mom de esi na battery so opanyini Abdullahi Awudu general manager papa ye no wase ne enfons ye fiama nkwata makro e krado enwe no si abrum kase bode bro yadamase